Bogatanga Municipal Assembly member wo Sawaba Oronyamfo Maxwell Adongo Ayoka na wano ene ne mpanifo mechira Municipal Coordinating Director Mr. Bona wamo ede eniema agwakwan mu mpanifo bia ka ho ayenhyehyeye na ne nyina ne se ohwe Sawaba mpotam ho no a bia wotu enwura gu ho no mo adane esie na wohwe emre bebre na watu sa enwura ya gu ho no mo enam so emma hunidie hu nsam entumi enyina brane wo ho eno timpanifo de nhyehyeye agwakwan mu se obetumi abomoden na abandada wobedi wondwuma no wokoye excavator wode ba heavy duty equipment ni bia wode ba besi mpotam a wode kire se ne be ya hunidie hu nsam betumi akoyie wotumi de tutu niema bi sei no wogina sa heavy duty machine no so na wode ajisa nwura ni nyina no ede afiri ho na empanifo ekira sika ne bo esom 19,000 Ghana cedis na ebetumi awie sa adwumadie owie Sawaba ho na obesan so de wani akire mu ewo Bogatanga Stadium eno ene Apolibla Black Star area ho na enwura ni bia ho nso wasan so akwakoyi afiri ho no mo ene bia eka ho empanifo de sanjei egu akwa mu se ne be enwura atumi asi ho te se simpie no watumi ayi ni nyina no afiri ho ama Bogatanga mpotamu atumi edini na sanso aboa ma hunidie hu nsam atumi agina brane